ewo ota former tompesua no so ewo asante mantam no emu na ede ensam na edi akire abusua ye tete ensam bi kire se fulanefo asakeka won ho bi mama kire se ba bi efro ho asua bena na yedi mu asem eba ya ne nyina no ewo ahafo ano southwest mansene mu ewo asante mantam ensam a efiri ho ba no emu odu na yedi mu nkyekiremu ebrewo ene anwumre yi ensam no pi ka ho a yesinkunwa no yede ebrewo anwumre yi ewo Sompa TV so wo Sompa TV so no Sompa 90.7 Sompa 90.7 systematic ene abusuafo no efa bi ewo ho sanso na Sompa 98.9 Sompa 98.9 ewo sunwane ekwenya akone abusuafo no efa bi ewo ho woni e wasantemamu efa bi ewo Sompa 93.1 FM eno ewo kumase Sompa 93.1 FM ewo kumase yegyina ne akabo mo yede ensam no ebro ye live ewo Facebook and YouTube no eye adwuma anwumre ya Jimizo 5G de ya frane de ye mfra ye fere eheba center efrawo one siateka expert no na 3A bar center so eba ye no wode Coco Master no aba edwaso de mutim sese ye de ne ade 3A ointment ne 3A bam no nyina so eka ho onipa de wo ho no mu a ye ba wiase ya mede chebinti ya express ho kakra express group e de wo kɔ amonone na otimi akɔ adwuma bia ya wopese wo ye no wo na eboa wo anwumre yi wona na woro ma na yesinkunwa na nakwabra kese mede nsam no ebrewo achiamene e de ma wayage wura John Capi e na kasa yi ne nyina kyerɛ nyame ya adomo a ɔkyena ene na de kye ya etwa entamu ne dwada so kɔ no nkɔda no adagye ni posokora emfa ema won ne nyina kyerɛ yemba ye bɔ faase ye nuam kuma ye yere nketoa ya wo junior high school sahodo wɔ Ghana hase no obetro ensohwe na ne nyina no eya bibiman ensohwe twero akansi a mpapini ya na wɔtwero nyame ye wadom na wotimi firi mu sɛ enkunimdifo a eno achi na wokɔ wanim ɛwɔ ntoasosuku bia ya opese wokɔ na no aka ho bisa mo bɛka na se ye de mo kɔ akyiri kakra ne aka mo a wayek ede ensam di ka bai ebo kokokyera aban ne sɛ aban no ede wo moka ne sa ye ntisa aban na hwɛ na ɛka ya wode no sɛ wantua kan no wanya hu bibi kurampo no a enya de sɛ nso nyame ya adom efiri dwada ekono nkora ne betwero no ebetimi aba so ya ahwɛfo ne awofo ne mpo ebe ya monyosem ɛwɔ Ghana hasei na eno aka ho bi ma de etie ene kyerɛ sɛ aban no sika no watua bi ya ɛyɛ 55.8 million Ghana cedis a aban no watua ya wo mu sempanifo kyerɛ sɛ sika no wontua ne nyina de na soso no ɛyɛ ade sɛ eno aba no ebetimi aboa won totoye niema bia wo so won saka ene mpanifo behwe nso hwe ne twero so ba bia wo so omokɔ ene ade bia wo so di gu akwamu wo be hyase ene nso hwe ne twero no mu ene na kiri no bibia akoye kama pa e de ama nso hwe twero won koda no animu yero John Capi asemu a wo de man sam twerofoni. The council has so far received 55,873,698.87 Ghana cedis from the government. Arrangements are being made for the release of the remainder of the examination fees. Caution. The Council wishes to remind its stakeholders on the following rules and regulations concerning the examination. Mobile phones and other electronic communication devices are prohibited at examination centers. Neither supervisors, invigilators nor candidates are permitted to bring mobile phones into the examination halls. Parents must ensure their wards do not send mobile phones to the examination centers. The candidate's entire results will be cancelled if found with a mobile phone. Supervisors and invigilators are to search candidates thoroughly to ensure that they do not have in their possession mobile phones or any other foreign material in the examination hall. Proprietors of school, parents, headmasters, teachers, and all other persons not involved in the conduct of the examination are not allowed at the examination centers. The council has made adequate arrangements for the security. Yera John Capi amananso honansem trofo ebusana se say no emba ya ekotro enso ne yesen emema yesen schools ahodo na mia yembia ya obetan ya friend centers no eno so do yesen bunkun ta kire kakra. Examinations Council to this morning's press briefing.
To keep our public well informed, the West African Examinations Council deems it expedient to update its stakeholders periodically through your media channels on the conduct of its examinations, particularly the upcoming BEC for school and private candidates 2024. The examination is scheduled to commence on Monday, July 8, with English language and end on Monday, July 15, 2024, with Arabic. School candidates will be examined based on the newly introduced Common Core curriculum, while private candidates will be examined on the old syllabus. As part of arrangements for the smooth conduct of the examination, the guidelines, scheme, and structure of the examination with sample questions were developed and circulated to all heads of school. Interested stakeholders can also visit our website to have access to them. Eni ya etwa edigu ye oya chamehne edema wayek yewura John Kapi ena yetene nkenti nyame ya atomo a ne dwoada ekro no enkoda no evifri ensohwetro no ase yewura Godfrey yebo atame China yekoyi oman atentere ne soafo ono na ekasai na bra na osi Ghana mampani na adodankwa ekufu ado anemu ewo US ona tran ye ewo Ghana hasei na ona fasha ya wodi de toso ahanu aduanan enwotwe bra wonya afa hodie ne emu nsensem na o hye hofa wokogina mu de nsem bebre na atudwa na numu no na ode to ewiase nyina anim se obi anka na koma emfanto ne yam de wosa aban ne ye ade bi e wosa aban de gu akwamu ni ade no abano de nsi akantam enti enuanom ya ewo wiase afa na nyina nya bibi manko wiase afa na nyina no obi ebehu se Ghana abato na yekoto nyame ya adomo enchekora no bibia no ebeye asumde fi se ahoboa no bibia edadin. Excellencies, as you may all be aware, we are at a momentous point in the practice of democracy around the world. As 2024 will witness national elections in more than 64 countries globally, including Ghana, the rest of America. The world will watch with keen interest as voters in both countries exercise their democratic rights and open the next chapter of the two nations in their respective political landscapes. In this regard, whilst recognizing the importance of civic engagement in promoting social justice and strengthening democracy, the government of Ghana assures the United States of America and the entire international community of its commitment to ensure that Ghana's upcoming elections will be peaceful, transparent, free, and fair. Era Godfrey yebo atame na yetene nkan abusia yefiri Godfrey honomu a na yedasoa pimakoyanimu ewo ne nsam no mu kakra na yewura George Dampare ono so de nsam kakra atudwa oman IGP eno no na wode atudwa no adwumadie bi koso ewo Lisa Hotel woni Christian Council na AD enkomo nyamsom ahodo ya ewo Ghana hase no nyamsom fakuo no nkabomu kuo no mpanifo na wone wo mu AD nko won fan ya obatumi aye nyame ya domo enche na ye kwakoto aba niema omo nso betumi di agu akwamu niema wode beto ansafoma na nim akyerɛkyerɛ wo mo de entia ɛwɔ sɛ obom paye ne de entia wo sɛ wo ka asumdue nsɛm sɛba ya asumdue betumi de hene ɛwɔ abato na ye kwakoto no mu no emu nkomɔbɔ na ɛkɔso yero IGP de atodwa ɛtrɛ sɛ nyame ya domo a sɛ awurade nyankopɔn te ase na bibia soso ɛkɔso de Ghana fo ɛhwehwɛ no no enya de sɛ abato na nimu abato ni mu empo abato na chi no ɔman na asumdue ekura mu no ɛbɛyɛ basa. We are ready. We're ready and we've been ready for years because we have institutionalized and mainstreamed election security for the first time in the history of this country. Where elections, and that is a message we also want to send to the good people of this country for them to be at peace with themselves, individually and collectively, and be assured that we are on top of the game. Where we need to act soft, we will act soft. Where we need to act tough, we will act tough. Have our back by encouraging us and motivating us because the work we do is hard. And having our back, we are not asking for pampering beyond what is constructive. And we are asking that where you need to criticize us, both in private and in public, do so. Abusia ye kwaje nimu wo ensamfo from the woman so ko Ghana marase betwamu a ye wo abadwako ya ehwe edwadie na afen so no eho ensam eso opani ba kwa wo mu yewura Yosef Sulemana
ɛna wɔde ɛtudwa na obusa sɛ nansan mu nsensɛm bi a ɛbaeɛ sɛ sawudi wɔde kyerɛ mu ɛwɔ la trade fair center hɔ no mu a japade ahodoɔ bi a yɛdwiri adi gu yɛ no emu asɛm no ɔmo pɛ sɛ yɛwura kwabena tahiru hamon ɛba emraso badwa fie hɔ no wɔbɛsrɛ mpanimfoɔ ada sɛ ɔmo nto nsanfrɛ no ɔmbra no ɔbɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ho asɛm akosie efisɛ Ghanafoɔ pɛ sɛ wɔte sɛdeɛ la trade fair hɔ no ɛbra yɛdwiri japade ahodoɔ adi gu yɛ na manfoɔ tɛ sɛ hɔ no yɛ ɔmo dea ne mu nsɛm bebree no opese ohunu sade nneema esi ekoro na ebra yewura Yusuf Suleiman na o kan sam Ghana marase badwa mu na obesere se yemfra yewura kwabena Tahiru Hamon na wapiem Ghana marase badwa mu ho no yenti nasem to come and update us on the status of the Trade Fair Center. The Trade Fair Center was broken down some years back, and we have followed up several times to know what is happening there, and there's no answer. I thought that Ghanaians need to know. And so I want to make a passionate appeal to leadership to invite the minister responsible for trade and industry to come and update us. It is important to update us because it's important for him to lay bills to, as it were, pass them into laws to regulate cement activities. To come and update us on the status of the Trade Fair Center. Abusia yewura Yusuf Suleiman ebra na ode nsam no etudwa wa Ghana marase badwa mu no emu asam no bi na wate no yeda so wo ensasesem ene ne ho emfemfem ho a yewura ya wono ye oman afisem bambo so for Henry Colte na edi nkomo ne nyina no akwaye se Ghana Prison Service on asase bi da Roman Regis no ewo nkran no se kokoboro di kan ba se mo mehwe o na mo asase ye da hodom na manfo efomafa na no aka ho bi ma yewura Henry Colte di atudwa kire se sade Ghanafoɔ bi adwen esi ye wo mo no enye saa na asam ne sitie nye se bi a obi na afa na prison service asase ye da honom no wo de enti ya da honom Ghana Prison Service ajapade kese no muntimi ntena ho saa se obi emefa nti akwaje bambo ho nsansam no na Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo hu sɛ ho asɛm ekwa kosise no wo kyerɛkyerɛ mu sɛ ho asɛm no ekopie mu wo court na bra court atemu no eba ye no ene wa pane honom de ama adehye mienu bi nti nye sɛ bia de Ghanafoɔ bi adwen ye wo mo ne sɛ de Ghanafoɔ bi esika asɛm no sa nete ye Henry Colte. Ghana Prison Service land at Roman Ridge currently accommodates 3 prison institutions, that is the Senior Correctional Center, the Prisons Officers Training School, and James Camp Prison. Mr. Speaker, as part of measures to prevent encroachment on the land, the prison administration has since 2006 taken steps to construct a fence wall along the borders of the land. Currently, the entire area is completely fenced. Officers have been deployed to regularly patrol the boundaries to deter potential encroachers. As a result of these measures, there has been no encroachment on the land, except for litigation with 2 individuals who claimed portions of the land and were eventually awarded judgments in their favor. On 4th of April 2012 and 31st March 2023, respectively. Ghana Prison. Yeko Ahafano South East ewo Asante Mantem Hasei. Na emaburu kuo ya ewo honom ede atudwa ya o ekere se omun entimi hu adekode port ya ekoso ekere se Ghana mampani na nado dankwa ekufu ado ebra wo swai ekonkese pa se ye japade ahodo ese nsuonsu na nanam akuafo etiam se wona japade a wode won fifire ni won moja apere ede ato ho ama won kirima no ade se de galamse ni ade ese no pa obi wo hwane wiase ya wo ba ye na japade nyina da ene ne kokofo na da anafo ho no no na se kobose bia wo pe gold na wo no wo de galamse su ene wo ban ebese no saa na ehu hohia se wo so kasa nsayenti mpanifo nso eba mu a ne nyina no eye enema ahodo bi aban de gu akwam sebaya galamse ho nsansam ne betima yi ede afiri honom na emabru no ebusa na busa omubusa de nyina no omubusa na abesipo abopo se DC de ma de hye ya ewo hafo no South East ene ne mpotamu wa Asante Mantem papa no
ase ekon na aban so aye na wono si aban na mu wo ho no ase wadan na chi de amasa akon no aban ekọ bi no na ono nam A aban no gina A no na ono nam B ase ne su ene ne ban bi a woda na die no ase won hyeda mo akora na akoye bibi a ewo honom jase hene de ma ade se ye won potem ho na ewu ajawu ene ne de sobo airport DC se ase won hyeda hu yenti na semoy intimidation se bi kwam wo soro bi se political bi kwam pa na asem keto si DC India no kurani DC no waso mpemase ma me so no kurani media me no kwani meka DC no onye papa fi so nje ska wo hwe free nkora no ho no onye ska keto wose wo mo man 2 billion weekend bia so mo man 9000 eno so mo nya se ska no intini no kura se ko be chef fidie no ma wo yi fidie basic park so enso e chire fidie sako be bia fidie nsie nti DC ndio ne papa ndio me fanse DC ndio no an party fo mpo kwa kaseti ano on one party for because we here na America se me brother send me abuchi the party for kura se be yere de ne so betimi ay campaign wo ha de ko so be de so betimi ay campaign wo so ni DC woni abaya wo ha de ti na nkeka ho wo ka ho am DC bibia ni we che se wotimi nkeka ho wo so nkeka ho no an se we si wom tebe si wo fa ko na usiku kwa radio baby na uguna na nwani mase na neja ase de kura won penasem kura na neja so se na neja ase nka no kura na me nka no kura de meka che on wanti ase na ase me nka no kura meka no kura pa emeshia no nko enti hwede ya hwedada se de yempe machine ntina na abo sa aka no ya di akire sa yi ko no mu de ba ntina nka yesi se nyina se ba be se no na no atia me no maboye wura amane se de be ya ode no ho be wuram na wo mo di no hu no mo aduane ye be ka mo mfi yen o mo si wo ababa site to bia no mba ya mo afra nua no mo de mbrante akunta mo mfiri kuro mu ena yesa aduma no na me adom ukọ no mkoko sisi a sabi na enhu ne be ka fa ho enti ani abre se enne ne akotena se nsu fura no pa eno mo nyina akosia katom se ye wura ato yansa afra wa fidie no ho ento mo nya fidie no mfiri wonde ansa na dwara tumi akoka asem papa ade ate wura manate ase abusia we eye nana jawu ewua ya wono eye jase hene de ma de hye ya ewo sabronum ma ye ka ho asem no ewo hafo no south east ewo asante mantamu emusei na abusia yi unim se anwumre ye kwa na ye kanfo e de ma wo se obetima di achi ma wanya bi ahwe ma wanya bi akenkan YouTube no eye adwuma Facebook no so edem ba bia ya wo anwumre ya wo hye no eda wase ensa systematic ene abusuafo no ya menhira mo fa bi ewo nkranza kentampo tachiman ne nkroto ahodo ya wo empotem ho ya menhira mo enu achi ye nuanom so ya ewo sunwane akuanya akochia me ni monom ene abusuafo no fa bi sunwane na afenso hafo ene ne empotem nyankropon onhira mo papa asante mamu so fa bi ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ye kwayanimu ewo ensam foforo emun Honorable Lawyer Vincent Eko Asefua waye marasabadwane osan eye osoafo abede akira wo hwe nkurase mamuo na afenso ehun empuntuo ehun samso no tese wiase e ba ye se odasani betimi abobra akwanimu ama nani so ade hunu ni tirimo pone ne dayeso atumi abamu asa nipa no gese e bia owo apomudene sa wo apomudene a ena niema nyina so etimi koyie ede ama wo ye kona wo ntumi enko na ye ba na obetime ba bia sa wo apomuden kura no a ebia wotime fa fom ekọ enti apomuden de wontoto na se kura woni eku ahodo aka bomu atese waba ya wobeboa no ewo otafo na omatumi ahwe sebaya na de se ye wo mpotam honum no wobahwe wo mogya mu na wahwe wo ntini mu wahwe wo na apomuden mu na ohawo ne ama na ebia tinipadua no mu ana fa na eba empo ewo mu dada na wahwe kwan pa wotimi afa so a obetimi yi ede afiri honum na ebra dwumadie no na ekoso no na omo hwehwe nipa apomden nkitahudie bafotene ede ma apomden ko ya woto nsa ede fre wom no wowura kwabena ageman wone samtrofo edi nkomoma wode nsamba akomienu yensa bi ema yensei Honorable Vincent Asefua le dwumadi kese pa woni constituency
for the teachers and for the professors for patient any I'm the coordinator for this activity and I'm not a 2 days program now we head screening for the for free USC and they want to do Ghana and Ra no mention the Dinasi. The MOPP a party assembly. Abundindia Yamfa or Kappa Assembly. Yama Ghana Nidia or Teta conference. Yeah, baby, a free so yeah, no Jessica and wait me 175 and you can pay your group 100 I do so a free. On a lawyer business as if 1 year the Deputy Minister of Local Government and word book in a commerce 400. Now I say a little about 400. China 400 and I say more than 400 and yet even come for David say I didn't go to do so. Where 1 week need to be interview now, you know more cast on the bar, that's a moment. Yet this on the banner 1 week time, just it be but then you're just saying for Sompa and your bar. You go here and send you 175 bar. Now that very dinner can get bad. Yawura kwabra ajiman echi panin kwankyerefo de ma New York Red Life Network Dr. Rune Cavello nensam a wono so de ma etre se wono de Ghana de wota wa hapa bi wa mfie miensa bia no timbe tratra ha bi afi bia no maba no ti Ghana de wonye hokwo kra wa ha na so mni o. Here in the city of Kumasi again, because this is the 3rd year we are coming here with the doctors and nurses from the state of New York in the United States to provide free health care to the community that is in need. So here we find different situations, different problems that, but one of the things that make us very impressed was the fact that we have a lot of people with high blood pressure. And so people in here in the city need to come down on eating salt. We need to do a lot more exercise, drink a lot more water, because there's a lot of people with high blood pressure. And so I think that there are need for education as well. Yewra Cavero echi ena opani ya yefreno atatofo Wano principal ewo SDA nursing training school no ewo kwada so wano so de nsam kakra etudwa etere se enye bra edikan ni na watechere nsam kakra tafo tankron kwa ni aye no ye ba first no this omo teta mo ba o first mo ba ye no do ko atno go jano e ko en ba kase a ni this that and last year so mo ba so de ko no palace municipality I can use that and because of say we know the science we are more presence on introduce some profile me say free US o me necessary doctors here o mo association o fato mo say emre bia no bia no koko o ma bi so akoye sa streaming this say akop no go yan of balkase yakop palace municipality dia fin bia say and yakop spam in fact do the me say and there more but there call last year no person go be na so the say spread across so we have benefit nti and yes they back the program ko idea person be benefit we Dr. Atatofo oye panimpa edema SDA nursing training school ya no ewo kwada so na ne kwakra mukwa woni ya wokọ ya dwumade wonya mu che fane mfaso ni bi nso e kyensam kakra sei Sunday we meet to Masalaba and do not tell you go for until bra your call meeting there ban catch and is empty the secretary the pride and no what now MPC or the facility
you mo bot na to me dem ba nura ti ma me ba ye so kama e bia kama ti ko be na so mo ka ti say ya pa ya kan cha wo me wo chi no wo mo so na so ko kan sa ko kan cha wo mo wo chi ti ni bi ka be bi ba ba na so kan ni na so be it me the MP sa assistant se fa ta ha be shran kan ti de na ka sa ni ka sa ko chi na ka se ya mi shran na anu na etin kai so mo se mo hwe amon fo ti mi nyan kunu bai na eso na mi na mamu eso ro bai ana ko e bai so no mo hwe kama ama ya do kama ti ji se mo ne piani amu bai no ya da mo ase I'm saying make crowd na mi go face si an because them say MP people be about who should I love me say rush by me buy and imagine first action come I just couple crowd ya ni assignment ni enia only slam ye ko ye nimu e won nsam foforo emu yenua bema Ebeneza owusu ansa efiri ebranda ukuoda ya woda no eba no waboya mane saa etiretire mu de akire ye ne esi ewo Ahafo South West ene ne East mansini mu ewo Asante Mantamu na Ebeneza asa to ye nkrabium akire se de esi akire kra de ne enya asameketo akra mo be kai a ye di ka akire mu de akire mo se opani a ye fense Majid Osman ya isusu se oye konfo ono na nka asamu ni fie so wa ma asama ba fie ewa Ahafo no ne mpotamu a akoda pani abrewa akokora obi e ka ho asem se emrante bi kɔ hɔ no mu a etututuo eba mu a wagye sa nipa nkwade afiri won nsam no ne atie sesia no ene se adehye bi nso asa akeka won ho ya oye fulane fo no so asa ato ahye fulane fo bi so akyere se akoya asem tenten pa ewo empotam hɔ no na onabo Michael Adofo asa ya wono ya asam member de ma adehye ya ewo bepo so suabena electoral area no ne nsamtrofo edin komo na yebekɔ Beneza ho wo de tie onabo ansa no achi na menkɔ Beneza ho sisia eye me ba ya me hwɛ emu na da ho no me kase me no ha ba bia na me boa because there entie ma me ba ha no pɛ ne se me behwɛ nipa pɔte se wo yetima muni a ofli yempatam ha de ba ya mbehwɛ no onye sa nipa ni bia ofli ha ba bia ba do hwɛ na nima otumu se oye fulani ni a oba ya obedi se adwuma de wi ewa oh we the meda Ghana police ase Mankranso branch because say bibie besibia anadwo awie o from a omunya pepa ebe boy we me metena no paya a me bo mama ne o matima ba o mabefa mu mi ko e do mas me ba ya me hwe emu na da ho no Abusua TV no a mo hwe no unipa na ye pagya no de afiri efom hosa no enti sade ya wo pese bia nka wo hu video no safo fa ko wachi kakra sade wo pese wo hu video na busua ye ma wo enhu no saa efese ye de ade afa ni kakra nti enye fita wo hwe ne yie pa no a abusua nye se bia fita na ye de afa ni anka bia onum kura beto anwumre nsam no hadwen na enu achi Ibrahim wono so de nsam kakra atudwa wo mpotamo kirechire mu de si ya poto ya fulane fo no kyese omusa ba bia mu a enam so ma de ye kan ye kan se yie isi akwanfo abaha mo chichire mo so mo se mo pena ntwenu wo so mo mpeni sa afi na mo ba ya mo chichire we ba kuno so wasane afi na kronfo no wasi opese wani eba na beda ukunu so ampeni wayire kronfo no sa afi na wo so apie kakra na wafa wanya sikan wakosa cha humano afena wanya sika no akotwa krofo no ese amunyi na atwa mo no afena mo jane kopi babi amo kopi no woni babi a nipa bia fa bi woni mo fa ha wo so mo fa ha afena mo jane kopi mo ka tira telefone nga krofo no akyew wei ensam a yenua bema Ebeneza owusu ansa ya wosi anamu ewo empotam honom Ahafo South West mansinum ene ne East ne empotam ho nyina no na wotwi mu nyina woboaboa no a wode ebreyen ma yensa nkoyachi na yenkohwese bambofo ba mu no emu asema kosisan ebe Awurade asomdwe nka wo so minua prechire wa ye ne sese no akosisan de na ekọ support ewo empotam ho
Anyway, the ha at the name. Ahometism esi wɔ awiabre no mu wɔte yɛ no ɛna yɛbobɔ kakra ɛde kyerɛ atifoɔ no na ne nyinaa kɔbaa sɛ fulanifoɔ a wɔmu ɛwɔ asuabena ɛna wɔmu yɔnko fulanifoɔ bi mu ɛbɛto mu so a wɔmu ɛbaaba bɛwia nantwie a wɔmu ɛhwɛ so ɛwɔ saa asuabena hɔ no ɛno na nam so ma saa fulanifoɔ mmienu yi wɔmu nso so nam sɛ na wɔmu a wɔmu baeɛ no wɔmu yɛ mako nnum na wɔmu nso yɛ mmienu no nti no wɔmutumi kyekyere wɔ mu mmienu ate sɛ na nya asɛm ketewa ɛno akyiri nso so no wabere wɔn kyekyere wɔn wie no wɔn saa fa nantwie no mmiɛnsa a wɔn etumi de hyɛ kɛn mu a wɔn de kɔɛ baako a no ɔno aka sɛ wɔkyɛ sɛ wɔn ankasa na ne sisi mu yɛ ne dɛ papapapapapapa ɛno ti ka ho bi ma ɔyɛ sɛ saa fulanifoɔ binom a wɔn wɔ hɔ wɔn yere mu no ɔkɔ akɔto ahyɛ baako so na kyerɛ sɛ wɔne nada nyame a wɔmpɛ bɔ ne sɛ na fulani ni baako a wɔda fam no na homa na wo kyekyere etimi agyigyiri ye saa ehwa na sa ne ti sa na ye pepe no e mo ma aba so e di bo ne trim se po o ma ba so di bo ne trim se po na kese wo me no tifi order den ti wonim be airport ya se kan ene ade ade nyina da enti wo ma se kan no so no e ya de se wo di twitwa no papa e ti so hwe mfoni na wo twa ne nsa ma ne nsa ate a sisi amunu kasa abranto ano ato na no mu wonse do eno achi nsusuru fulani ba ko ano no woka ho a na omuye mienu ano mo hwe saa enantwie nsusuru enam sa akonfo na omuye num ti no wo mutimi de ade eprepra ba ko a wono susuru aposifo e wa hafo no south no susuru ede de bepiem manka so na tete akwa se enye yinyan pa eto obubu achi a obude na ba bepiem e wo konfa no che aban ya se biem asisi a no e ho no obutu a oja yarehwe eti ahafo no so fa ne de na wotwe we no ahometisem nko a ne ate a akwakọ ya ahometisem e de ama abusuafo bi ma omo afọ no south ase a matimi atum nkyere e de ama atifo no enti sesei no bambafo no mo wɔ he sesei aprosifo wɔ he aprosifo ya de se wo mo ho a wo mo boban na nsusu no aprosifo a e wa afọ no south no ya de se interest pay a che se e nya asem keto a enu ti ya be stress ko mo di bi be ba ka wo san se say wo hwe mranti a wo mu abetia bobo e wo pom ho a wo mu e yade say wo mu edoso pa e na politifo no so sense am no kase no akwakwa say wo koye bibi sesia na nye ba betwe wasensen wo kai say yi wabra ye tuo di mu no a politifo bi video ba abonte a ne say wo mu ya ko say wo mu pam mranti so wo mu fro ya twi wo mu esensen a sesia no obi am pese ade bi be nam no so ni atwene asensen na dwuma a wɔyɛ no aba bɛbɔ no eti aposifoɔ no deɛ ɛbɛsrɛsɛ kampanifoɔ mo yɛ abambɔ so ɛwɔ asantemantemate no wɔbɛboa ama aposifoɔ no adɔɔso wɔ hɔ na saa bere de ameno kasa deɛ agye nsɛm koraa enti boys a fulanifoɔ no afiri abɔnte baa sɛ wɔmbɛwia nantwie no ɔmo firi he wɔabra yɛ ne ɔmo di nkɔmmɔ deɛ ɔmo fulanifoɔ no mu hɔ ɛkyɛ sɛ womu edinka baba ko aba bebo kro no womu firi epom ho ba bia e no masa aba de to so mienu a womu ba bebo kro no e ho a womatimi age ba ko kra firi ni sema phone na womu ka ne de womu de nantwemi asa na womu wia ya e de koi na ba ko na wono no ne sisim ye ne de nti no wo ye na je se okwa ko practice bode no e no no de nyankopɔ tu ane ka womu ku no na kyerɛ sɛ yɛhu sɛ video no a wode ama ne ye no nantwe na te praga ase pinche ya ekoso nti muana nkasa kura pia omo so dimerika enam nwura mu muana kura dwana je omo kra ankwa nti kromfo na ono no eba bewia aboa no esan be pa ya asede no wotimi nya ya asede no na ase bia na afei nanka ya asede no eya bewura ho na da wotimi nya ya asede no sanse wo ye na dwe se obehya ase na brante na homa ne ye de ete ya wotimi dia ba bo ni tirimu a wosakofa asekan edi betwitwa na che se chabri wato na no wo sie no enti oba na nka ye to no mo na no oba na sa ba na we oba enam se sa de ni si ye ni tiro nipa na nantwie ni ye ne dia no edi a friend say abusuafo kakra na e ba ya na amo mu nyina afiri ho aba beposu krom sisi amuro ka senti beposu krom na o maba bo Michael adofo asan amo mu ba bia tena se o mu tena se na be ya bibi fufuro bi anase nipa fufuro bi enfretrin sa emfa friends at fufuro bi anyede e mantu ama omu ba bi atena wo beposo Ebeneza nipa yesesi ye ka na asem se won ka ate asefo hu bi mu a wo se fulani ni bi atene nsanem se ko fa na yere nti no
ɔmo mfie no bɛyɛ sɛn ɛhɔ no baabi ɔmo wɔ no yɛn mmoa no yɛnim sɛ nantwie deɛ yɛne yɛtaa yɛn ɔmo wɔ kuro no anafo anase bi a ano ho kakra yɛne mpempi ne no ntaa mma kuro no mu bebree wei no ɛte sɛ hɔ no yɛ wuram because yɛhu sɛ baabi ɔmo wɔ no ewuram nko a na polisifoɔ kɔfa dead body no a ɔmo de ɛba fie ɛhɔ no asɛm te sɛn wohwɛ asuabena hɔ na asuabena no ɛnyɛ kuro kɛseɛ pii ɛyɛ kuro ketewa ɛna wɔ mu sa hyɛ kwaye mu mefa sɛ forest mfimfini ɛna baabi a pɔtee de saa friends fulanifoɔ ewe wɔ mu apart from baabi a asuabena kuro ketewa no wɔ mu so ato mu ho kura bɛɛ sɛ bɛɛ 3 months kura wɔ mu akɔtena hɔ a wɔ mu deɛ nantwie no ɛho dwumadie no ada wɔ mu di no hɔ but wɔ mu ti mmɛn kuro no koraa saa kuro no emu wa paa a baabi wɔ mu ti firi kuro no emu wa ɛna friends aberanteɛ no ankasa no wohwɛ ne mfie wa ɔsɛ fulanifoɔ no sɛ wohwɛ wɔn anim a wɔahwɛ yɛ wɔdi 30 years koraa bɛka sɛ wɔdi 20 years san sɛ wɔn mu susu a n'afɔ nso wɔn anim nso no ɛnhyɛ da yiyi paa but wohwɛ ne deɛ ankasa no wɔdi bɛɛ sɛ bɛɛ 35 kɔ no ɛhɔ baabi na wɔadi a te sɛ yɛate ne nsa ama wɔde ayɛ asede ɛkɔ asɛm adɔ no na ɔkɔmfoɔ magid nso ho asɛm no akɔsi sɛn mo nsa aka no anaasɛ ɔwɔ he nya ne nteɛ sɛ abobɔ yaa bi ɛbaa hɔ sɛ nkɔba bɛsesa ne nneɛma ama adehyɛ no ɛtware wɔ mo wɔ kwan mu no ɛho asɛm no yɛtete ne bebree ɛno nso asɛm te sɛn meda ase ɔkɔmfoɔ magid deɛ sisi aboro kasɛɛ no deɛ aposifoɔ ɛnsa ntwa ne yɛ ɛwɔ sisi a meda so a medi saa asɛm yɛkyi no aposifoɔ nsa nka no na mmom mmeranteɛ no a wɔn mu di abobɔ yaa kɔɔ hɔ sɛ nkomu kakolodu nneɛma afiri hɔ no sɛ menim sɛ ɛyɛ aberanteɛ no nam fufuo sɛ yɛ akorɔmfoɔ nso na abɛbɔ awuram sɛ wɔn baba bɛwia aberanteɛ no ho nneɛma o sɛ obiara ni fi hɔ eti hɔ ada mpan a ɛnam sɛ obiara ni hɔ nti no wɔn ayɛ wɔn adwe sɛ wɔn bɛtumi awura hɔ akɔakɔyɛ biribiara eti wɔn kɔ wura hɔ saa naa no na apolisifoɔ nso so de numbers agyigya ɛwɔ saa ɛfɔbuɔ eti yɛ deɛ sɛ nkɔfoɔ bɛwura hɔ pɛpɛɛpɛ no ɛna wɔn ɛto nkra fra polisifoɔ a wɔabrɛ wɔn gu so a wɔn yi nneɛma naa no ɛna apolisifoɔ kɔpie mu hɔ a wɔn akyi wɔn nipa bɛɛ sɛ ɛnan a wɔn de wɔn aba mankanso police station a wɔn da so dɛm ɛnɛ yi a meno kasa wɔn da so wɔ mu a wɔn ebusa wɔn adekodeɛ pɔte a wɔn kɔkɔyɛ wɔ hɔ a ɛnam so mu a apolisifoɔ nsa aka wɔn mu no wɔn gu so a wɔn di saa friends ehwehwɛmu no ɛkɔ so ɛwɔ ahafo no south ase. sɛ no ehu bua no da so egu wɔn so saa yɛ wɔn ntumi kɔ wɔn nnwuma so anaasɛ wɔn ntumi nkɔ wɔn adwuma so fi sɛ enim sɛ ahafo no south west ne east hɔ deɛ kua adwuma dɔɔso wɔn ntɛm hɔ paa sɛ akɔyɛ sɛ yɛ awopani no nso yɛsi tuo na wɔdidi awu no ɔde atɔ wira mu no ɛsɛ na de hyɛ no yɛ dɛn wɔn asetena mu te sɛn. ɛdaase wopɔ bepɛ mu hɔ deɛ a saa kuro n'ankasa no nipa a wɔn mu nyinaa no dodoɔ no ayɛ akuafoɔ nanso so no nnura ne nnɛ no deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛfuo mu kɔ no ɛso ate paa sɛ wohwɛ ɛfɛn sɛ kuromufoɔ no a mmaa paa ne mmaa paa na dɔɔso a wɔn kɔ ewira mu kɔkɔfa biribi te sɛ ɛfɛn sɛ aborɔbɛ ne ankaamo ne adeade ne bankye baba bɛtɔn wɔ kwan ho nanso so no saa abira mu kasa no saa aborɔbɛ ne ankaa ne adeade nyinaa yɛ adeɛ sɛ nnura ne ne nyinaa no ebi ni kwan ho ɛnam esura a emanfoɔ bi no mu suro sɛ wɔn bɛkɔ na wɔn akɔ akɔfa saa adwuma ɛfɛn sɛ nneɛma no ɛde aba abɛtɔn no ebi mu kura nso sie mu kura kyerɛ sɛ aberanteɛ no wabra otutuo na ɔde etuo no ɛkɔɔɛ no wɔda so wɔ pɔm hɔ a eti wɔahwɛ yie a na wɔn awo ɔno nso so no wakɔ akɔtoa wɔn mu anaasɛ wakɔtoa hyɛ wɔn mu so na wakɔ akɔkɔyɛ wɔn mu bɔ no eti sisi aburo kasa deɛ amanfoɔ ehuboa no deɛ gu so wɔ hɔ sukuufoɔ nkɔla nso wɔ hɔ no ehuboa no gu so wɔ hɔ a ɛnura no ɛnura no nkura binom ankɔ sukuu koraa ɛna ɛnɛ nso so koraa no nkura binom ankɔ sukuu koraa asan sɛ wɔn mu private school bi koraa deɛ wɔn mu bɛn kakra na nso so no wɔn mu nyinaa ankɔ sukuu a yɛkyɛ sɛ wɔn mu nyinaa huboa no nti no ɛnam so ma wɔn so wɔn yɛ dɛ ɛnkɔ sukuu ne adeade ɛwɔ hɔ. kɔsoa na edi akyerɛ wɔsɛn nyame yɛ adom a deɛ bɛfiri ma babia no na wɔde abrɛ nua bɛma Ebenezer wo so ansa wo si anan mu
ewa Hafano South West and in the East. The important na ewa Asante Mantam Sompa TV Sony. And you may ebeton creator ni abanansa na me come for the amount so ya Jemizo 5G. The Yafa na fe Sony yam fa do bia opebia for all your programs no. Dr. Salas ebejo so 0246270221 0246270221 21st clinic for say yare nka ye bia so pa chi wono fa wo to na sire mu ho ne ade no ne nyina no obeje ade afri mu yare nka ye bia ka ho bia so no oye ho adwuma nhwemu bia nso no ye be ye ade afa ni padua no ho de ama wo ye nkrabata no dos mantam dun sia ne nyina no ye wo ho a ye adwuma sa no so ye ne sciatica expert no mantam dun sia ne nyina ye sent no age ba bia 0540311311 0540311311 na ya jeso 3A Herbal Center buy and what the 3A balm 3A ointment and the 3A cold capsules na badwa so ba bia ton adrobian o pebi na mom se bia wo de no honam ya wa poso atire bramo ne ade a wo de no eye ne bam no sanso so na bia ne ointment no mo amutrinyi ebubu infections ahodo ya e ha wo nanta ya papa ne ade nyina no ebeche ade afiri mu na mom se bia wo de no wo ndom se bia koko nti na wo nom ya wo de no eye 3A cold capsules yeso so ye so nom a emfa wo yam wo nom abetima kwa adwuma abetima tukwan abetima akọ bia ya wo pese every say a drone ye no a shikoko na se omera emabie mu Mr. Heba Colinag Danny Heba no achi apedan for a Heba Center ya do no de bra wo san ho a ene enim ba bia pese wo de wani kire 0546 107 107 0546 107 nipa de wo ho a ya express ho kakra express group e de wo kwa mo no ne kro bia so ba bia ya wo pese wo ko no express group e de wo ko na de wo munie se wo so da ye se bia wo pese wo tu kwa ye se bia wo tena mu ana atu eye nkrata se ho adwuma na wo so ye ansa na wo tu kwa niema ba ko mienu miensa bi ho no wo sa wo nsa kan ansa na watimi atu kwan ba bia wo ko no kwa wo kosi he wo kosi obi so wo kosi ahwan na e be fo wa kofie ne nyina no ya de a e wo se express group eye ho adwuma de ma wo enti wo se bra asafo labor runabout or Harry Kumase connection so first light to Honoma Eboho ye adwuma express ho kakra ye do kwa mo akwanya adwuma ukosua de ade bia opesa wo koye no express group e de wo ko bra wo hawo ene ma ne bia eni mafiri se adwuma no ye ya tse na abasobode enso ya gi e wa kwantuo bra de ade se ekono obia no ekoduru asomdiem ye ade bia wo ya asomdiem ma wo san ba fie asomdiem nti express ho kakra 0552 82 7787 0552 827787 ye to nkreto ni aba ye ba nsempia ka kira abusua ye de beso so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Afoi afuye na saduru hobie mu enti wo dwedwe fertilizer afiwei ubayusu ana esanse afra se fertilizer wo toye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso e ma woboka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ani OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko awuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK
MPK 15-15-15 ana OCP MPK 10-20-10 akuafo a omoso edo legumes ebi te say soya beans, peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo bebia ye ton hwa yo nyoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yegina ho ma Ghana ene Africa biayo Brakasa ye duaba won so a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienye pa enye brakasa nko nuaba ne nhaban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Sompa TV Emma Akituapa abusia yada wase ema wakwaba owura yire Grace upon Japan ena ye ahafo no north pani kwankyerefo ewo ehumasuamu wona wode atodwa ena wo kyere se nyame ya atomo a enche na ye kwakoto abai wosrada obi anye na afam de na asumdie embra ebiemu nso nyame ya adomo a edwoda yemba ye wo fase ye yire no nketo ye nuankuma no BC nso hwe no o sase no obi ahwe na onye na afam de sebe ya enema nyina so so betimi awie peyo ye ma me asemni Yeah, a teacher for welfare, and a teacher for say. I fear election year. I wish elections are a teacher for a medium or election. My future medemo and some more money now. No money Basabasaichi. Said the Baya, yea, Bia, and the parcel dream, not as soon as back, dear man. I never could be a mamma's specimen in a teacher for track, and they say, Yakupoya Duma, a next week, 8 July 2024, started BC. Na way I am of Rani Dachi. Na a teacher for as I food, Media Cassia, a was a it would be seen. Let me too young teacher for say, young fair reading. My affair who shut examination of practice. Young Parana, and yet on my day. Na owura yire Grace upon Japan achi ena owura yawo ewua ya sese kura no wo hwe wate committee bi a wo hwe se teacher fo no ne adese na setena mo betimi akoyie sese kura de wode ne dwumade nyina no eba na wieye na ne nsam kakra no so de ma ye owura yawo ewua ai media seda ebema teacher fo ewo ahafo no no nyina ewo gidi ni arehemu a omunya no wo mene mfefo a omukame ho na from February 2018 omede ahafo no no municipal teachers and educational workers welfare e share many wo monsa mfa de ebefa akro na ano oden na amanfo every anyone need that so we welfare ni no na efrim esan se ekwan ya na mpanyimfo aba ko toto welfare ni sika semni ade no na entwaye bare ye jeto ye won se ye beba ba ye amane ma nyina ayeye mfa nyame ada roma enne ye nyina ya munie akoso se at the end of our 2 terms no yetumi aboye homoden enye sika over 1.2 billion e de agya association no edi eye ade edikan a yaboye homoden afi ye befa ekuo no biu no na etichafo a ewo mu no na dodo no a enka ho eno so ye boye homoden
yɛne ayɛ papa wɔyɛ Ashanti Regional Director of Education Dr. William Kwame Amankrapia ɛboa yɛn ɛma yɛtumi de over 700 teachers ɛbɛka welfare no ho na ɛno akyi owura adanimo yɛasese kura no ebi kɔnɔ sɛ ebi ebɛhyɛ mu chairman yawawua ɛkɔno na ho akohia so ɔto aba no sɛ yi nipa foforo ɛno na ɔto aba no ɛde ma yɛwura adanimo na ne nsɛm ɔno so ɛde ma yɛnie hwɛ adwuma ɔmo a ebi yi wɔ mo no adi a ɔmo yɛ adwuma paa nti asɛte standard ɛso so ɛde aman nso so a yɛba foforo na yɛbɛhwɛ sɛ mene me team no yɛ nyinaa yɛbɛka bom na yɛso so yɛde ɛnoma agugu akwan mu ɛni so ade hu baako ne sɛ a meka no manifesto no sɛ ɛsɛ no with the introduction of RMIS, that is Human Resource Management Information System. See, we said, "Do not teach for you. The whole machine personnel market theatrical. That's on their reactivation. Wait, might take you on 6 months, but now will be a catch your MI. As I know the hackers here up to such a phone so at home with my until someday by Babaka said, Association C. Kennedy, the bigger boss are for. Ye kwa NPP amonyo kono etiemu na ye jiremu ewo dwabe na bato mpese no so ewo Asante Mantem Hasei Honorable Francis Owusu Echan ena wono esi adehye na mu ewo NPP amonyo kono tiemu sane manfo nya na mugidie na wonsuma no Ghana mbrase bedwamu wode nafuwa miensa ene si woni nyina no eya ahobo a wono so betimi akọ ede ama adehye ne wofa asenom ya nyame ya adomo a edwoada ena wokotoro ensohwe no ebie nkrotu ahodo be se aduanan miensa ene wo empotem hono a wokọ womwa yeboa kurum number 1 sanso na kube ase atea koforidua ene dua mpompo ene de keka ho kroto ahodo pi ana eja wokọ ya otimi ekoye nkoda no emwa enema ye de tro ensohwe ho akade ne ade nyina no ena otopete ye edema enkoda no enye nonko ebra na nkoda no kra etro mock exams no opani ya na safa ho ka nyina nti papa no de na je se adehye no ebo na baso ewo mpotam honum enkoda nyame ya adom a obetro nsohwe ne bi ewo mpotam ho nkrutu ahodo makomako aduana miensa no ye 1355 na ebra ye wura ekasa no na samnie so many of them and then but the bona kana na ba na e ba ni na se my work na wi ya kana se wa ko bi si na boy na ko se sa ba chama mathematical set account no bi a ni ko exams ya me ko fi bu na se mu na no ba ye mo mo and na pa na be ku se da ba ya pe ku si na be ni mo mo mu na mo ti na ko na mo ko bia e ti zo abo ma sa atwa so if so ya nurse if so ya teacher if so ya lawyer if so do bia ko so bia nti mi ro ko mo na na de so so nti no mesra mo se mo yire mo na mo sia he na ka ka ye mo ba se ma me no na o ma mo bre na mo ko sia ye se be ya e be ba no na ka mo nyina obi andu akonya 20 gra na mo nyina wo ye less than 20 eno achientie ye wofa ne enwam kuma no moy yeda honorable Francis Owusu Echan asiye papa ese obua ye the seniors for no ema o sponsor omomo komo twere ye no yeda na asiye papa ana afenso yesa danase ewo mathematical center odi abebre ye seniors for no so mo ko twere exams a o matimi a twere exams no wano no matimi twa yeda na asiye papa ye bese mun sumu 7 December mo beto abana ma Dr. Maud Baumia ana honorable Francis Echan esem semo nyama yeda Francis honorable Francis Owusu Echan our mathematical set ya brain ebe boy ABC aye papa yeda na semo last month aye train obes sponsor e ma yetimi train man ya oswa Abusia Aduja Senior High School ya no ewo jamase ena opa dwumadie bi ho ntoma nyina no eye SRC week na opa ho entoma asemtra ne da so no se kwan ye betimi afa so SRC ne betimi afa so se be ya
nyame ya adom abato na yekwakoto no bibia ebeye asomdie headmaster de masku no yero William Champon ebra amamre ne amane ekoso no wode sampi ene ma nziase ne samtwofo nyina with excitement and anticipation. This year's theme, Ghana's Election 2024, the role of the SLC, is not just a topic for our debate, but a call to action and resolve within our Ghanaian spirit. For generations, our nation has thrived on the foundation of strong cultural values. We are known for our hospitality, our respect for others, our vibrant traditions. Na enuachi SRC patron yewra NS Osei wono so samwa obo no poma yenie ne dakese ema enkola na etichafo a ewo school ase nyina ne ne ye SRC week na se a ne ye lunch ye SRC week no intiana pay ye ko krom eko prepare krom ye wie na ye samba ye ba school mu no ye be bobo e ho na ebo be 9:30 10 no na ye di float so esa ko fa jamasi krom na ye sa eko abuna na sese ya ba be do school mu enti awie enkola ne teacher for school message na ba be siesie ho na ya kire tete amamra na first e ho no mu a ene ye tu na jeje mu no enti nkola no ba be dress in the old school way to be hu nkola ne teacher for nyina ba be dress sa dress na na wotete na ene ya tu na jeje mu enti enu an ya ba be ye de nyame ase o pempenso sa de ba be du nyeni se ye ba be share sa week ya si bibia nso ebe sanso aye kama de kofa ba ne se afibia mu no school ai wa shanti meji na yi na otwe esifo school bia edina SRC eno na edu afisinya high school for so a yenso so ye di edina otwe mu nyina afi ni ashase a ye di SRC ene dakese ema enkola ne Anwumere aseda ewom nyina no yede ma wa unya kwan ehweyen ene wa unya daje na utiyen wode won soso ne wadwen kyɛ nyina for Facebook live ene YouTube no nyankropon basa yadom won hyira wo papa mo amofa bi ewo Sompa 90.7 systematic ene abusuafo no yeda mo ase papa Sompa 90.7 eno ewo nkranza pono ne po ye fam kentampo tachiman nkroto ahodo ye wo mpotem ho nyina no yeda mo nyina mo ase Sompa 98.9 Sompa 98.9 kwe nyako chiame nimo ene abusuafo no nyankropon basa yado wonhyira mo papa ewo sunwane na afenso hafo ene ne mpotamu mo amwa santemamu yada mo ase Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM yamfa sedama mizo 5G de yafra ne yemfra ye 21st learning sawani sciatica expert no yarenka ye bia no ye hu adwuma 3A herbal center eba ye no or the neuromian sana badwa so 3A co capsules 3A balm ene ne ointment no bomadema wonsa enkabi na ebeboa wagye wafiri yawo ene amane bia ya onemu ma worefisa nipa de wo ho a na wa express ho kakra nti express group e de wo ko amanoni kro bia so ma adwuma bia wo pesa wo koye